amane nkade yechi na chiwia so de ntam kese ba wonim se apruku so protete ya ne fat se yoyo ta wo so nim poto no won poto madwa me hwei ene de wonim se honhon ne femfem ya ba be hia mpoa no enu timirika asa mi di ka kire wo se wodi ka court wa wundi bim ene mo de hie na ya apraku mobium mesane nana hia me tachi adi ahia mu ye papa mi bodi di ana wase agumi kire se enye obia na oto nsafre ne dwumadi so a ya na onyabre eba nanso no bia bre bia nyansa ko beto nsafre ne bia no oba wei e madan de nyina minya enege e wo dwumadi a media so na ene no na beka nyansa no ene nkomo a ye bebie no mesre se wo mia bi nya nhwe afre no mo ma mehwe bi na fre obi na obi mfre obi so obodiam amen nana enkotwe nkomo ba akombien nana kadaji ye mo akwaba ya ura nana mo wa efe ye oduma kuma so shausa nana wada roma ene obesa bodin ene ba bia ofiri ba ye de a kire ahwefo yo nya na o chame tachi mensa se de me kan ne nkomo a ye betwetwe no pe wa so na tie bie yo chame kadaji wada roma ene ye ba besua de ye de afa oman panimfo a mu di yanim na me se ye ka asem de ya na ye ka firi na no mabreso me kire tete na yenhwa de tete ahimie na wada roma ekwan ben ene fa so a e ma ahimie kura baaye esan se minim so onipa bia ena na obaako be ka no ho ma yemienu obi be ka wo ma yemiensa eye ben no mu pagya tumi ati se di manipa baako se gye ne di yeso ekwan ben ne fa so ahimie baaye yo nana no mama mbremu no na abomofo ne yarum kuhunu nsase abomofo ayo ko ahayo a kuhunu asase na mo ko ahayo ne wo mu sei ye wo omo eko anajo ha ne ye omo ye awia ha na omo ko awia ha no ene tibi otimi ko nya baabi na asase ne da so ne nsu kese bi da ho ni panso se ne nyame si boye ne ye hie nsu enti se o tra baabi ne nsuo ni ho dia da se bre na pe baabi fa esi sa chemfo pe wachew na adwane kokotoku ada se bre na unya baabi ama osesen ofi se ho nso ye fere wachem kotoku sa enti unya baabi nsu kese wa enwia na mo atra ben yo enti se eba nsa do ko hunu asase no ono no busuani se no fa ase o sense o se ne se ene aha eye kura wono na emedi so sanse ye ni nim ha mpanyin nsem enti no hene bia nim kuro no so mpanyin nsem no okre o fa no be kire no me baaye na ha we mi ne wa enti nua we ni ebuye enti etimi nya kuro bi dia yese ha no de pepiase yese dua pepia ene ne si ho ni ebuye aha nti ase ye na ne yeti bebisa no mo ya omunya nti kuro no bebre din sa na ya ko faba ene bi nso nsuo no mo tena ho ne de hwaye kuro no te se okoba bi te se afram so afram no ye nsuo no mo kotena aben no nti mo se mo te so e fra afram so nti se ahemfo no so obi bedi hina woni akonfo ene abomofo ene adwini bom na woni akonfo ene abomofo ene adwini bom se konfo no ko bomofo no ko ba bi sa ko hu asase fufuro timi ka kire na no ema ono so sa de hokọ ye na yi na manfo so na nkrofo no bi asa akọbọ na sisen ntina ahemfo no enam se ono na nkrofo no akiri odo ono mbe ye di krofo ni di kro no nti ono nyama hena na omo so abaya abrempon sa omo so abaya abrempon ne do tine kura ase no ono so be ye odi kro nti ne ifri odi kro ne ababrempon ne abo oman hene no ankasa sa ena akonfo no so se bibi be si kro no mu a ono mahunu no wa ka kire ohene no nti ohene bia ba be di ade pe na woni akonfo no ene abomofo no na ye baako na abomofo nso ko wire mu a ode namba oni nya nana since o kono koyira nana na bi si twene so ame abehwehwe ene ne na amafo
ya bu ya ni egu niema bebre so aha we na edie ene ma na amafo de kenteko awura mu na nka ye beto nananom no aduane a o meto no ma bibuki aso bia ye wachi wade kane se nana bi twam ba bia e ma nte ti de dua se to so pa na se ye di abo eso so nana na ba no ye mo nyina asori e ye ni die e de ma nananom o chia nana uyi wontima wa betri de nkum de no uyi wa betri de no wo yi na mu mpaboa no abo mu ase a chia nana timpanifo bu bebi se bo mu ase chia wo krom hene a na won ka ho nti ayi obuo enne abante e kocha wa hena na ntima no gu na betri se de wona npe wo yesa enye no kwanso a ye kama na amafo ate obi wa yi aba krom na abante wo front ma kama na akofa kambu na wo de ahe enye no kwanso no na ya hwa no ho a hobefu nti frisa abre kro no mumien kasa nkyere ye mane ye nana no Bible say for obuo ma di obuo se no fa ni die ma di ani die se no ye beto nana no o pasase atena so a ohen na okohu no ampa se obi sisiu ahemfie ne yere kro a kire na Biden ho gi mu a apolisifoɔ ba ya nti ne die obi twa sutu a onkwa ahemfie na de kɔ apolisifoɔ ne se patapa ni pieto abai ni pa na wo sa eni nti no nananom no ahemfo no ne abomofo ene akonfo ene na adwene ebomu yo nana medase pa na abusuafo megusua mene chiame tachi etwetwe enkomo dane da nyina Mr Bright kente edinkra omo na dane da nyina wosiesie me ma me nso me sebi na me fata se wo hwehwe mo a owokuma se entonso bomoden na fra no wo ahomaturufo yi so 0240 32 and afa 62 one community center no ena edinhwe animu obetimi so awosape no ye to adwuma bi ne so yo nana wadaruma yakwaje nkra ya saba na me pese me bisa nsemfuwa bi se yesi wo hene a empe bebre hwan na ya esi hene na hwan na se atimi tu hene edinka no ye wo abusuapani ene ye wo ohema na abusuapani no ohema no ene ye adwen kro ne ye de hia yenim se na nida fom obu ade obre ne ho ase a wodo e wotema a osawo oman ho do na obetimi anya atuhu ache nso se ene na ohunu sa kane no wo hene ne som oman no hene ne som oman no na ne di entisa na se na wo kasa emu no kire se enye nipa bia keke ne timi di hene yesi kuna suma fata controfi kura ogbo apia na yirewo yesi kuna suma se fata a controfia ona na ba konsoso nso ogbo apia na yirewo ti kuna suma no de bona nsa na ewo sanse na ba konsusa nso na yirewo controfi na ba sa so no so na yirinwi ya kofe kuna suma bona nsa ni ntino abusuya na tenase ya adwene se nipa somasi wohwe na ho brase ene se ne ositi a obedi ade a efata obetimi ama ye ho atoye onye didija omunamuna nipa didija so ni mura na nam sa onfa nipa ho asem nhye mu ohini bi wa na himfie nti ba himfie da wo pampam nipa ahimfie nye ohene de o wo ye tu so abko fie ti e kama hemfo no a ya na omode saye ho nsamrane no panimu kura na bi ohene bi wo wonto ogogo pani no ho ni nyina enyefe ohene wo ye batai kan obi a hye wo ye obi be kan obi ho asem kire wa nya botre na waka chense me frɛ na bisa no na me frɛ no bisa no a udin no mebo sɛ no kura wo bɛka sɛ frɛ no enya no kura nti no bɛka nana me ka kire obi e ka sɛ ma kire wo ka kire so wo ka kire wa so won kan kire wa no asem no wo yifiri wa dwemne mo emwa nana yan hwa de bi dan nyina me na monten so a ne metie pa yesi wo hene
ne yere nkro bebre na mate sansemi yeso wo hene yire bia ye wo hema na aye no kwesa se wo hene oba oba wa ne bia di hen hema wo hene kura wo nware wo hema wo hene kwantimi nware hema ne masada te sa konfo mi no nware akonfo mi no nware se konfo ba ne konfo be ma ye nware omo nware na nei nyina chiwade nne me ni bi omo na wo wara nsa akoto wia ne be wia ho ne be gigino yonko tata ukuna komo aba wo be wa komo aba na mu nyina mo kom sa oni die no ko yi o ma de nsa no mu nyina be komo apa na go ho ne be ye duane ma no yonko no kre komfo ba ngware komfo ba be ma ena ohene nso ngware wo hema ohene bia wo hema na ye onua ba sabusu aba akopem eni yi wo hene eni asa yi wo hema kwa me na anam so kwa wa o wa na nyi no kre efiri wo koro no hema bia be hunu bia so ye onua tinya no kre da se wo hene yire so no hene no oda emema na no ena asantim kasam no ade ni kuma se be kasa ye wa anama nti ohene no ono na oda emema na no nti ne ba no ka obaye dia ohene wa na ohema eti se kuna oba ena oye kunafo efisi wodi kunu ho na nti be ba de nkan yidi wu anko no wodi yire ho na nti ka be ma nko di yire na onye kunafo be ma do sa yi kuna be ma opere yonko be ma ye de opanye hwe na so bodi mami yan hwa bia bi enka yeyi wo hene yeyi wo hema na hwan mo na ye frɛ mo adehye adehye ye sa ohene ene ohema na busuafo no omo bia di ade ni bia eyeye nti omo nyina sɛ omo asase we no be yia sɛ abusua no asase edidi su ni a omo bia timi kodo bi nti ne kyerɛ sɛ utimi di ade a ɛna saa di dehye no da wo so wonye obi a odi ade ye yia na utikuro nim kura wonye dehye ade okodo okofa de yen sese eye saa abusua no a omo di akonwa no na omo ya dehye wo kuro no so nti ne yesi tonfo pani okokuro bi so na okoda gem fiteni utu kuro mutim botu uba ha na hafo no enyi uni se obobotu nti fite gem mere boso ti tonfo pani okokuro bi so na okoda ha gem fiteni sa nti wo ye dehye wo kuro mu uba ha o me ye dehye o ha na ya sa de na se ke tu ohini bi so wo kuro mu a na nko akwa ha godi hine ohini nte se sofo de pam no do ba bia no kanya mse wanyakra ha ohini nte sa na ye jadi bi abusuafo megusua me ne chia metachi etwetwe nkomo ene ya fa ahimie ho nkomo na ye twetwe na ye kase amamre ye kase amamre ye den amanie ye den na hwan mu na ye amamre na hwan mu na ye amanie amamre eye omani nyina mra ya hye ne age atom te sa santimam ukokoware ba ososo de nsa ekohunu abusua ukọ ene ho ade a osa de nsa no ko na udisi kaka ho se ba se oba no so onware a ukokwaje onza zika ni enza mvama zika mbi ashim ndi se o so ye kristo ni na wo fa nsa nko ware oba wo kaso agya wa no anse wo kro nkwaje hwe tina na se me ma wale mbe ile ka chiri na se ba so oba no wajamia na me kwa kwaje mensa ano na ehiem kna na mo misika ne de ka mbo nyina sika kwa nyimfie nsa ba nese misika ne behim de ya ne me akra no oja me kra me nyama na nti eno na ekire amamre no amamre o man nyina amre a ya gi atum ya hyehye ya gi atum no ene timi basa busua bi amane no mu nti no omte ye de nyina ya Christopher nti wo de ye ni nyina sika nti se omo ye Christopher na akwa ye ni nyina sika a wade gu egu uni hwe ho a wokoje enu ana o ma na de beka so eno de amane eye mu abusua mu ama na de mu agi atum no no ena okwa ha omsese ye de ye no obi be ware ye ho a ye de so behwe no yie ama ye ne epe ye so ye nyi hwe ye no nya amamre eno ye omso amane muso bi nti amane no eni amamre no de nyina agi atum no de
osesa no a ensesa die nyina ya gya tu ne fa amamre osesa no a ensesa ne so open na asesa no da bi ho beba sem na amane na nkasa so ye den amane no enu na meka se obi amane na nkra bi etimi ye ne de se bi ko amepa wasem na mache mba na mawo enti waran medium da so ne be wo enya amamre enu ya amane na kyerɛ sɛ amamre na wakyerɛ mu yi tina na amane no nso ye den amane no ne de wono ma de ye peso se awom se asante amamre no enka ye de nsa ena ye ka ho aba na ye Christopher nti ye mfansa enya de ena ye hanso ye se de de nsa ye mfansu onye nti wo ye sofo na ba ware konfo ba o se me mfansa nko o so na wo akwara na ma no ene wo akọ ware wasore ba nti ono de kinchina obeje nsa nti amamre no na wo de na wo koye na ya mane se wo se wa sori ya wo nti wo mfansa no bi nka won ya mane ma e wa mane na wo ba be ye mo nti oyi amamre na frim na wo de amane eba se bia kura woti so no ya ka kire se ene da bone nsuo we nkom ahafu mu ye nko ena wo se wo ye Kristo ni no abetra kuro no ma undi fa wo undi me ye wo wa amane mfa me se kuro no ene me ye chi udedua no nti na mpanifo se ye de kana horo ba kwase ani so agimi ne ye bo ka no usua nyanza ba yu dwai sa gisika ka ho na ho de obo hu se enye sa na nyankopon chi na tro ne se wo ba kwase na hwe ase a sa na mo abusuafo ye modehye meka wo bisi ni panyina due ye hwe asem ba ko bi nka ho na wadawroma ye yi sa ne ma wo nyina awie no afei de enipa ban se ye wo hema ye wo hene ye wo abusua panyini hwan ba ne timi be di ade na de ne betimi di ade de ye benti no ono ne ba ne timi di ade wo hene ba de oni ade wo hene ba ni ade wo hema ba na wo abusua ne mu no wetime di ade ti ahema na kra bebre ono ma so ne bansa na ode na kodi na ohene ba ndi ade ohene ba no ofura abusua bi mu ba bi nti wono de nti ne yesi mema ye tu nkosua no gu nti ma na obehwa na fi nanso na meka te se ohene bi ate akonwa kese so a na ni da so nyina ne so obewo ba bema na da chi moni ho a wodi na de na ene so ba se ne ba ne sa ene de enye mra Yankopon bo ade foforo no ene na sa abre nipa nya no so wasase so internet sa nse David Solomon bedi na de na Solomon kra no ye nya wono no na David peso si asore dama Onyankopon no Onyankopon ka chense atamfo de wo mo hye ne nsa no wo kan nyina mo jagui David to mo nyina so yire yeso wo hen so nko na David ya kan mo jagu ti Onyankopon ka se mo jado do aka gu no ne ho abafi ti onse se osi asoda ama na mmom wasene mu ba memena besi da no Jerusalem asoda ama me ene nti ene ma Solomon ba be di ade no ono kusi sa asoda no na no pa ho no a ye de ba ye amamre mu pa no de ye hunu se da bi ense se ohene ba be ma be di ade ene gise bi o papa no na ebo akonwa bi e di ama no te se bi ahia hene na bi bisa no de ohene de ma na ba se ba we na no hia me no obo akonwa ma na afra ni hia hene sa ti ha no ohene ba de ono ofre busia bi mu ni ade nana meda wasipi won chirechire mu a wodi amaye e wonyansa podwuma die so enen so wabie ye ne yie pa na menim se nem commande ye be so ha isan ye bre nti na emom da foforo no ye be sa ton sa ba bi sama na ka o se nye ne nko ani anado na foforo be sa ba ya ana mpanifo se wo dai ben samampo a no nkyere se wona be wuntem yo abusiafo woni mi se dwumadie no eye de seya na me bre so aso isan se me pesa won so obebbo machidom na so masene ma dwumadie nka metimetina so che eno nti adwumaku ahodo a mo hwe me ankrankre bomode ya ne fa ya homatrofo no na me ye ntwetwe nkomo na mo meso yasene ne yeso dwumadie dane da nyina yentimi fam na adesua de wom
sɛ wo hwɛ dwuma bi ahodo a kɔso wa kasamfoni so a wo de ebie toto ho ɔte ho sɛ ye gina baabi yie pa nanso so ye brɛ ni susa yɛsrɛ sɛ momfa yɛ number no na mo ne yɛn kasa wo de oni hwe koraa a yɛbɔ ho dawura fa yɛ number no na mmoa bi koraa fa boa yɛn na otwe bi ampɔn ɔno nso behyira sɛ wo boa ma binom asua adeɛ abusuafoɔ mo de hye nana yaw apreku a ma hotedin ɛyɛ mmobiam dwumadie yi me na me di mu chiame ɛna me ne yɛne ankasa yɛ papa yɛ nana yɛ wɔfa yɛ adeɛ nyinaa chiame tachi ɛna di ahyia mu ɛna Mr Bright kente adinkra ɔno nso so madan da nyinaa ɔma me ho ɛyɛ fɛfɛɛfɛ ɔwɔ ɛntɔnso Kumase ntɔnso ɔne community center no ne di nhwɛ ne mu bɔmɔden na frɛ no ɛwɔ ahomatorofo yi so 0240 32 ɛna afei 62 ɛne ne ntwetwe nkɔmɔ na ne yɛwo pɛ bia no wobɛnya sɛ wo pɛ baako dodoɔ frɛ nɛn na ne ntwetwe nkɔmɔ ɛnɛ namafo se WhatsApp wobɛtumi so a WhatsApp no na wone no adi nkɔmɔ meda mo nyinaa mase meda maboafo ɛbo a me ma me ho yɛ fɛ ma me ba kasamfoni so ase me producer me director me sound man na aseɛ nkɔmɔ obi bia yɛbɛsɛ bi ahyia mu na wɔtwe sɛ ne apia